Pacho imre menanti abako. Fise esia mede ebetu damoso no. Nanti abako. Ben sisane enyamba mabrabo ma betima sa atoa madwuma ne so. Ensesaye mai. Mpacho lebe. Ebesi na unhu ade. Mpacho me huna ade be huna me hunu enye ne papa. Na sabre metumi ese supreme. Se de wo hu abeduri. Why na ma hu ye? Mpacho papa ra. Papa no na ma hu ye. Mpacho ai. Papa no na ma hu ye. Mpacho ai. Papa no na ma hu ye. Mpacho ai. Papa bay. De ofra mani no. Wono na ma hu ade. Mpacho ai. Wonam de so na ma hu ye. Akwankyere so. Akwankyere na hefo na de ma hu. Sompafo. Sompafo na de akwankyere ma hu. Papa na de maame. Sompafo na omoye ma me disu. Ene ye be ma kwan mo akasa kakra. Mpacho. Free se wo ba ha no na wani no na hu ade. Mpacho office me ba ha manini na hu ade. Na akata kura. Mpacho na akata. Etia na papa na akwankyere so na hu ade. Mpacho a. Papa no akwankyere ben eno ode ma ye de ma wo a enam so ma wani teye so obekai bia kwa tuo no mutuo. Ai ba kwa meka ye nsuo no ye re horom ho wa ha no. Ena de papa Friday me ba ha no. De ye no wa bonte no so. Ni mi no na maka na de ye no inside na akwankyere fo. Ba kubi akwankyere bi ba wode de na kata wani. O de aura white. Ntuma fita. Mpacha. Ntuma fita. Mpacha. Akwankyere bi a mepese odi hu adanse ya kire wiase amansan nyina no ye nya asofo. Sompa sempe nipa ye nya asofo. Ye nya adunsifo. Ye nya malamfo. Anakwankyere mu a ene a chopa yi a ene ahobrasie yi a mepacho yi a moro so obeka ya daya wada no abra ye de enrafita no ta wani no udura ni mu asembe na akan Amsimi hu ade. Branimu Mpacha. Branimu kasagu microphone na so ye dey. Na amsimi hu ade. Na so hu ade. Mpacha. Ya ade na so hu. Na amsimi hu cars. Na hu se car ni twam. Mese me ba ha soro me gina soro kura na ya na me hu hwe but we ni akwankyere we ni na ma hu cars na e wo fom no. Hu cars ni se twam. Mpacha. Free se wo ba ha no. Eduru baby no na woni bema wusu chief producer na utimi di na chi na hu no na wonante no. Mpacha. Na ye kankyere wiase afa na nyina se ye obi na befa wo se hyedaka so wani afra na. Mpacha da be. Wana ade wakosem beda ye. Ya na me makosam bai. Ya base ma wiase afa na nyina ate se ye ya ye fidie ye mpamaboa. Aboa na ne behiem. Eduru baby anam abonten o mo asem a mo kan die. Say enya no kure yen yemfoje asem ha asem bia ye kan bia ye re yankobo obi apa enya hwe de ani benya free so at the end of the day se moro na niti a yenye ka free ni ho oba ha obi ajuska Mpacho da be. Akwankyere ye ya na etua akwankyere bia Mpacho no kure. Akwankyere ye ya na etua ye de card ne ko ba bia ye ya na etua emire bia no kokrom koya ekocha ade ade kro ne de ma bompa ye gusu na ye de Mpacho na akwankyere. Na ya akwankyere. Mpacho. Ye de kokrum koma obi. Mpacho. No okay. Me no na odifo. Ene ko ye. Mpacho. Ewiase afa na nyina ba sa di madanse abiem se wo mo a wo di moro asem na chie no abrante na nani ba ko na mo akohyem. Sada no na me kai no she t-shirt red. Ayer se wine. Ade chie ye no she jalu. Ni wukuada ene papa na chokese ne yawada ena papa no se efiada matie mo asem nyina ewiase nyina bedi adanse ese muru ani no na adane ye nye fansin ko ba bia ye nyiska ha de enenam mu eba no asefem na avreho
nanso so bibia nya awurade dwonana moro maame wa ha ye man kasa kakransa na de tuatua to no moro na ayi ano kama maame memo akwa aba yen kasa den wate ja ye frɛ wo sey maladi imma ladi imma ladi te he miti kotoko okay oba pa ni moro pachai moro no otimi kɔ adwuma kama pachai na de si ye no wobetumi akamu asem kakra nani no eduru baabi no a mo ka kire sompafo no nani no na ate pa na osese de no okurampo nani nante menese dana mode mo asem no ba ha no moro na nani ne hu ade ne wa hu ade kura baako eduru baabi no ohu ade no firi he sompa ha no hu ade firi ye nya asofo minigie wa ha ye nya mozramifo ha no wa hu ade ye nwusede o ha no wa hu ade e ya akwankyere tie de ma no wa hu so oba no nani ate hu pa a hu ade ma hu pa na so amefo no so sesey omse moro na nani no ne hu ade obi ade adasi ama ya adroba fo no so kan sey omse omo ya ade pa okay eti mame sesia no uwo gidie se nyame tumi ankasa wo ho meme wo gidie pa uwo gidie so se gidie pa bla sabe praduasa me wo gidie pa se nyame betima yaba me sabe praduasa wo gidie tumi bi so wo ho a wo kasa tia no betumi de atea wo ampa me wo gidie pa eti wo ba ya na de asem na aka kire ye ansa na yehwe moro pacho masam ni na se me sere papa no minim de mbeye ta aba on fa ni fom so cha no na buo am kakra mi blatifie ka bo no ma bresa no hote ho na wo so sa be fra kan be ye den minim de mbeye wo hu mi bobo ni bra ya de ofie ka bo no o ha okay ohun mi bobo na chese wan kasa dana odo ba no bande na onhu hwe dabi okay moro adana wo ba no na onhu bibi pacho na me hunu bibia madam fukura wa madam funa ode me nam no de nam wo kire eba nyina ne se yen medika kan yenya asofo nemom papa no a wo kasa tia no esan say wo wani wa bebrenti no wo frɛ ye say wakopiem e wa asofie bi e yampa no kore okɔ fa he pacho me ko me spiritual father prophet 1 asore dan ho prophet 1 pambo o spiritual father no pacho me wa hina na ho na me ko asore okay enti wo ko edie na si ho pacho me dase father on say Friday na eba ha ana papa no ye akonkyere ne mame o ka kire de ode ade na kire matini se o wie ade chi a obi be ba blame kodu okay so be kaya me kai pa ade chi kodu no bai pacho kodu no bai te sa very night no kura na me boa mo ho se de esiko no aha mete no fara o m se ye wabusua na ye wabusua asam na meka no ye wabusua just pa say mu se yete ha no bet on condition me wo me so me ya brantie a me siso a me bobra obi ani me time timi ntena ho sa ama bibi nkoto ma abra me ntimi hu before me da ho ina no de na papa ne ya me da team no na me bo me papa din opambo din sa se obi anfa me ko so obe kai kura me be kan sam no akura na obi me ma me so yi anu bi na mayi mani asam ne si en kura me di kan ko na FM stage ho esi Saturday ne di chi Sunday madam fo tabita ena me huna na pa na me so onfa me ko prophet 1 radio station ho no na me papa no me se me ko ha e bia ne ma betima ere asama me nte dena me ko ho no
me call her for mpaibo me di kan call her Tuesday for cancel me ba ha nyina be ya kwankyere na me call her Tuesday for cancel ana o hu me a o friend ba na me ka de ewo ma kyere no in fact papa no so adechi a daytime say me hu na de adechi kura na bibia me hu ni sum bibia me hu no bia me hu ni sum just pass say madam for e man friend say on fa me call bibia on fa me call te me ana me ye nante an kakra na me se da be ese me call me papa ho te me call me papa ho kura na me ne de o call no kura na me se me call ho no kura me hu no hwe bio wa se ampa na me se me call ho kura na me hu no hwe bio na oba na tweme sa call pam wo ho no to call e ho na o se no me kira sam na me kira sam na o se da be papa no mandi na tema nya de amani be fra asam we wonjindi manka no kura ono kura on fa ncheme ana me sa kan de ewo ma kire na se ha afi na me kan no kura bet papa no wontimi ntima ni no obeya mama hu ade na won sire se obenya papa no number afre na apa cho bu na ono apa na cho na obetima ntima ni na ote aninu ma me se sa very day na me ba fie na o frɛ me na me sa o se o spiritual father say papa no ontumi ntiwani on ka se wontimi ntimani o se papa na nka betima ya ade no papa no kora wa o se wa o di agro se obesam yare na wo me a papa no kora won fa nchewo ntesa o sira papa no to na spiritual father kan mpa choan sana o kan ana wa timani no to wa timani na me hunu white no kama ana adechia na o se me wo fie kora me na me tie radio na me te se papa na ba o frɛ me se papa na ba afra wo se ne buofu se ohuma sore dan opamo na me kɔ hɔ na me kɔ hɔ dada ɛna me muni da hɔ ni na me boni din sa bet me nya obi a wo de mbekɔ enti sesia no medika ka kyerɛ wiase nyinaa sɛ aduro buaduro paibo one paibo enti sesia no wani no ate abetumi atumi akotwika ono no ante wote ne seria obete amama hu na de kakra seria no man bet wonte ani ni se ohu papa no ebia ohu papa no contact papa no obedi odina disedi be tu na nima pa na cho ansana papa ya papa be man kwan na wote sa na okan enti wo ba ha no akwankyere yeye ni nyina no wani no esai katai mpacho de na me ye a wo se ade chia eri kodu baba ma obi be di kodu baba me no sa very day na me soro kura na me hunu hwe na oba no kura se me boa na wani no asan aka na sa moa aka ketekete bi aka white no nto hu na de kura hu ne papa na oba no se me boa enti wokɔ prophet one ho no obɔ mpaye no na wani ne sa ate mpa twan ba wo se okuara nanka obenye papa ne number nanka wo tene nwan ya ma me se obetira papa na papa no de ni dia ma na nanka wo ye ho adwuma ba won ye ho adwuma se wo tene nwan ya ma me wo ba ha no ye ni anim papa no mpa cho de be papa de ni ehu papa no fonko la pa cho a ye pa achew mpa cho an so pa se pe ni papa achew bebrebe ye pa wiase nyina achew bebrebe fada enti ye pa achew na papa no fi ye ono a on fi mu kura enti sesia no udi si se papa na kwankyere no ye ma wo ni nyina no wani no sa efirai mpa cho papa na kwankyere na wo ye nyina no en frai se de me hu na de bet me sora na pa na anina sesama me na anina etum o sora na pa hunu wiase se de ade asano daytime kwana me hunu ade a aye correct be o sora na pa bia na me hunu ade na etum okay enti efiri dana wo ba ha no so amefo nyina di adanse yesa na wani enhu ade no ye ba ho a na udi chief producer echi no sabre no nyina no no akọ prophet one ho mpa cho da be sa adam de na hu ade na me hu na ade pa wo kan se yawada awia kwankyera papa no de ma ya odi fo pokwa bana ye no ubie wani ka kire se atade ye no yellow okay mpa cho an okay se okay se atade ye yellow mpa cho an se na wani no na hu ade a ka wo betumi aka se atade na ye yellow mpa cho fada na me se papa no ye na hu na ade me kire me kura me kire me spiritual father me se oye yin kwankyere na wayi na me ye hu nsesan ya bia because me so metifie me ye hu nsesan ya bia wo my life say bia ani na sesan ma me so ro kura me so da bi to da bia na me hu na de clear me to da bia ani ni kura hu ade o be ka say wies na etu mama me no hu na me hu no from beginning na no
Sa na it happen up to now. Papa, minti min twa ntro. Eti papa no time wakasa tia no ode enasai ena ema wani no klusu ye. Mpacho de bosome. Bosome. Mpacho. Eti se obi de bosome asaya de. Na se kwa bi so kura wode bosome mienu ema ne babak ya. Ekwa bi so kura se ko nche sa o. Yemma ni pantias yese yade eba prim ne kono ye kakra kakra. Eti sesia no mebusaw question we mu dupa a technical question. Tiese me busaw say yemma wi asensa antias ye biem say ye challenge Nyankopon to me. Sa ne ye challenge seven preduas to me ekura ye papa no. Ye pasumdue eno ti mebusa moro say sesia yi no wani no baby a abie aduro no eye papa no na aye anase prophet one na ye ma Fara. Pacho e papa na ye. Papa no na aye. Ono ana ese me. Ono aso na aye. Ujitum se papa no na aye. Pacho amajitum se papa na ana ye. Ono ana ese me. Okay. Eti sesia no ujitum. Fara pacho mejitum. Se prophet one betumi ama wani na te. Ana papa na be mu wani ate. Papa. Jidie na nkasa na onyame Nyankopon ho. Mene se. Wo bia nim se nyame wo ho. Muslim for empire say Allah is God. Sir. Nananom am kura bodua e de kire soro. Obi anim se Nyankopon tumi no e very supreme. Sir. Na me busa wo se tiese no wan kasa no wo gidi se wayare sa no e betumi afiri papa no ho anasa prophet one. Mpacho betumi afiri papa no ho. Papa no betumi asa awade. Mpacho betumi asa awade. No ke me kai se wani no etima o ka kire me se uhu ka o ka kire me se sese ekura nya ka betumi atwi o kai se o ka sa aha enti ma ne kasa kese e ba se moro so o kai se o ka se o betumi atwika so ka se me o ka kire me so betumi atwika sa dey no aha okay e che yansa na abekọ opambo ho meboa Mpacho mo adan na da bia me ka say dey no kra no ye akwankyere no ne Saturday ya ma adwuma but me resti me fu atu ka ba ho no mo e free sa se me ba hem se me ankasa me ma ho kra ma ba ho no be bro be 4-5 times me mi say Petrus ka da ye me ankasa me botum me boa adan na won bisa ye say obi a papa no wo boa me de nenso me pese me di tu ana monko opambo ho anka adan na won ye ni sa ankomo no oh there my mistake. Okay meba waje tuma Matias here abrantie moru wa na wo no me na me wo obi anka se asode nyanyame som enye wo kwa asode wo bo wa mane a first na wakati me so bako na me nko adenti na se monko me se on twen ne yensa wo ha yensa da munom to yetie de mbeye na ningie wo eti yeso on ne maame na nye wo a dabi nyime na ye hwanya menim nyo na ade ne koye dabi na se usu na adi animu de ne ba ha me se mendi ni kiako na ade na wantie wa asem to bita no na te ho ya asem o pani pa betena se so ba bi ne asem o ekoso ne nyina mo ate ho asem maame wo de tena se papa tena se na twe be ka se mu no wate producers baba be hwa ma papa na tena se ama me yama producers mla mehwe na papa no entena se noke pani ahadi wa ma hada unwa ni moru Achai. unwa no ne fro say Efemi Nana Sam wo kruma ya oh kotoko hene no ehefo hene Frafrafo. oh nana we die memo akwa ababiem ye de ni die ma de ni die se fata no se bem praduasa se odi frafrafo ni mo kotoko frafrafo do so hoyi papa na kire se wani mo nyam so memo akwa ababiem wunwa ni moru pa Achai. moru na ni fura ye no wo ba ha no wote ho asem se nyame nam na adon so ama ha no nani no ate Achai. na tamu a wo ko nyame fie ho no wote ho asem Minti ho asam.
ɔkɔba yɛ na ne maame yɛ maame ka kyerɛ me sɛ sɛ ɔma ne nkɔ na wɔkɔ ɔno ne ɔbaa bi ne kɔe ɔbaa na twetwe no kɔɔyɛ ɔyɛ saa ɔbaa bɛyi menim no de sɛ ɔbusa no moro no ɔbaa bɛyi na kɔɔyɛ me na me ma ne fa me kɔe ɛyɛ hwan ya ɛdeɛ ne me ne baa no ɛgɛ na me ne baa no nyɛ ɔyere no mom na ɔgɛ panipa maame deɛ asɛm no deɛ da yɛkɔ so ya ne pitiri papa no a moro kasa tia no no moa mu sɛ yɛbɔ yɛ ho mmɔden ne papa no twetwe nkɔmmɔ adwoadan kuro kasa afidie so na asɛm a wɔka nyinaa ne sɛ wɔno sɛ nyɛ ɔno a yadeɛ no obia ntumi nsa mpo ɔde aba si hɔ a sɔfo bia ne hɔ bɛtumi atu gye sɛ ɔno ade ne pa ɛbɔ taa wakyi ɔka sɛ kɔmfoa no kyɛ sɛ kaa no ɔno ane de si hɔ gye sɛ ɔno ane bɛtuo ɛno nti no kasa bi a ɛkɔɔ soɔ no n'ani anye ho ɛwɔ tape bi a wate nti saa bere no moro n'ani no yɛma sɔfoɔ no ɛntoa so sɛ na wɔka mesira no ma me kasa den mesira no a ɔno na bɛtumi ɛhu nipa koro na bɛtumi ti akɔlaa ne ni nama no wo srɛ papa no mesira no a ne blada fie ɔntumi nante na ɔno so san frɛ to hɔ asɔre bɛn na mede ne bɛkɔ mekɔ roman asɔre bɛn na bɛkɔ papa na akora se roman sɔfo bɛtumi ate n'ani no ɔde mpabɔ bɛtaa n'akyi so ɔno koraa no wamfa mpabɔ antaa w'akyi a wontumi nte nana wadaworo ma yɛnhu ha da ɛm sɛ ɛduru deɛ den no deɛ duru apɛntaa ne ɛsu frɛ yɛ anom ɛm sɛ wohu sɛ baabi a bɛkeka kɔ n'ano yɛayɛ den seesei papa no se aduro bua duro mpaebɔ bua mpaebɔ nti wɔn deɛ watwɛn ne ho yɛma Ebenezer Adakwa yi adɔm prophet 1 ɛnte n'ani no deɛ na woka deɛ meda se deɛ meka ne sɛ sɛdɛ mo yɛyɛ a mo pakyɛw bɔ mpa yɛ ma wɔtima bie n'ani no saa mpaebɔ no na mesan mesomedi so sɛ mepakyɛw sɛ mede yɛnan kotodwo agu fam sɛ ɔno a ɛna bɛtumi ayɛ dɛn ɛte n'ani ɛma yɛ nti mesrɛ ma sɛ mompa no kyɛ ma yɛ